economy no akosro na ahokyere abamu na nsen okom esi Ghana ha no se ye no nti na ebimu edi ewudisam ne kro no bo a na yenim se eso ate nanso enei esro kwa na eko lawyer ni a enkran no te na nso okwa akosra na busuafo ewo western region bia ye fre ho no mo dwrafa na ewudifo akoto ahye one na busua so amene ukase omatu etuo edi abono awato anananom ewo ensiedo lawyer ni din abetodwa ese Richard Bedume apia enei we free na busuafo ensa wakọ ne kra echi ni nyina ene se abra ekwamukwafo ekoto hye one na busua so na wone no eprepre ye no eyade aprapre no mu a ena baako eyitu ede ebo no no wo kire na R $bbers ya na se akonfo no wo ye miensa ene wo koto hye lawyer any na busua so wo kwan mu a omo block kwan no na eno o stop on kai a woni omo prepare so a etu akwakọ kasa no amasese okohyemu ewo mochra busua so ehwehwe se eyade a atentere ne ebekọ ede ama wo na amanfo dodo na wo kye se ekwan a lawyer efa so no ni na busua enenam na etu anko bi a wono pe ene ade a etu eka no eno kire se asene wakodi obi case edi ama no na nso atemu a yede ma nipa no antona sumu anase anya na bostosto enu nti ene wabopa ami akodi na wuei na wedie na entrese R$bbers bi ena wakwa akobo no kro no age ne ho niema esanse abra etuo kan papa yi a ene won kanti asefo anho asase wie enya de ne bibia mbo mo fa ya ni phone mbo ma mfa omuja emuni saa edetu na busuafo so until se wotietie mu efrem wa prosifo kopie mu ewo ho susu ampa ase krono bo enanka wokwa akobo papa yi anka yade anya hwimpo no wo besesa eniema bi ede akọ eno be ya dansidi e kire se anka krono eno wokobo lawyer nenso ohwe ne ade no esifa ye ya na kyese ataka eno wo ba se wo ba bedi newu a omani so ade ho nso abamu asese eye lawyer Richard enkan atiasefo asase ho bi mu na busua ekiremu a na kyese abra kutupro emrante miensen etohye wo so no na yade a wo hu bibia wo beye wo ma nya kasa bipo anka na emomu onia na wo boa etwitwaje won eye wo papa eye family no eti abusua tie se ne Bible ne kan ye bema ene abusua no etinti na wo yese ne abusua panin bia ebeye nanso fofie anto ata ama na ntimi amfa na pele no ankowie awieye papa ba akututu ede ebo no na prosifo nso ekiremu a omo akofa emu no de akohyemu wo mo kire nanso eyade abode wo hwehwemu agu apono so a wobo modin asa awudifo edi nyamra nsemi ensa ebetimi aka won na abusua ensa aka atentenene na no na Ghana fo bi mu kase ne papa ni atu ni die enye sua de mfa ma lawyers dodo na wotimi etwitwaje nkrofo aba na nipa no so wafom na esefata se emra no ene ni die na nso behu se esansa o masua mra no na wonu mra ni nti na ma dandan mra no afei na ne wadi fo ni mpono na yade a yebu ni bim na ne wobu bim no yebu ni fo enu nti no enu bie ene esunsunsanso apapa yenya na wedie ni wo no enwanwa na asefim na emu ovram na mpo akwantu ana wotu akosra na busua hwan ena wo bo na mane hwan no nim se wo ba na amawa benam kwan no so a wadi na wuseyie na ebi nso se sei omampani na nado dankwa ekufu ado wostre omaimu ayedene ama krono bo ananka so ate wona monkwantempo ahodo no so etu kwan ya na emamu wa ne mrante betimi to shakas so ene adwadifo ma woyi wo ho niema no mu nwa wosan no ma deda ede aka ho ni nyina nanka eso ate ede aba fom nanso nansen asede ilebi ba ya ekomo ede nkrofo ekomo ne yen ane bebre na no wawu adwuma kura ni ho no ma wo beye ene driver ni tofu wo say ye den onkwa ha ne habo na yade ya asam ama ekom ena ede emabunu no enunti wonga woja wontuo ni won sekan gu fom sanka won makro no gbobiem na so wode won sa be adwuma na won setimi akoma no se ne tro no se nsa nya adwuma enidi no sankrofo ni nyina ase asesa wo madwen akwa wontuo ni won sekan a wode di ewu enunti wosre se yakwantempon ahodo no so wo ye bidie bia esefata se aprosifo begina ho ena fensu ni ehia ne nkanea esanse se wutu kwanya kwakire de ne kwanya wonam so be hu ase kanea ba kokura ni ho no mu a ehwe kwan no so enu
no nti so we didn't be so bedi wawu a obedi wawu the kai yi kwa no ane se esumu kafu ne akwaso wo ho wo hwe na so se nkane a wo yakwantempo no so a ebeboa ama ewudisam no eso ate se eye wudi ni bi ana se onipa bonfo bi akoto barrier wo ba bi a drivers fo ne ahyenkafo wo behu ama se ne wo be ya wo se na chi no betete asan ana se obefre eye ahobambo form ya bebo wo ho ban ya no ma ye den so esan se enen nkane a ba bi e wo ye kitue bi ani kromumpo na behu se light ebi ni ho mpo na kwantimfi aman eye na na dodan kwakufu ado aban ede eye enkane akosi ono ma agba kwantufu ho ban ya nuti no so eye ade a won a woda enyinam nkane ano minister of energy yesre oye bibi efafa ho esanse sanya mani nyina eka ho bie na manfo etimi edi awuo na sisi ade eye lo ye busua de ajajo ni wotua enunti ya na me afidie kase su momo yakọ na yesre sempanifo so hwehwem na wanfa tentene ne ento babia eda like your video na share all the social media platforms no so media any empress and emema nyina kechu ba ko nyame ya do my best in share makra Theophilus Anani, so the best media school in Ghana there, and a too much multimedia college. If we say a band equipment apapa, a church for our quadruple ewadisium, any air conditioned room there, the band media law, advertising, camera handling, and marketing there. And then a location or a coffee park junction. Fanamba ne boasio, na wankasa fre, na obi andada one, na memo bingasa me frama, wankasa fre, abati. Theophilus Anani, so the best media school in Ghana there, and a too much multimedia college. If we say a band equipment apapa, a church for our quadruple ewadisium, any air conditioned room there, the band media law, advertising, camera handling, and marketing there. And then a location or a coffee park junction. Fanamba ne boasio, na wankasa fre, na obi andada one, na memo bingasa me frama, wankasa fre, abati. Theophilus Anani, so the best media school in Ghana there, and a too much multimedia college. If we say a band equipment apapa, a church for our quadruple ewadisium, any air conditioned room there, the band media law, advertising, camera handling, and marketing there. And then a location or a coffee park junction. Fanamba ne boasio, na wankasa fre, na obi andada one, na memo bingasa me frama, wankasa fre, abati.